Anopay nunsia abo na nunsia abo na wutie ya wutie free ahenkan 93.3 FM eye Yesu Kristo ni wo sori echi ejuade edikan eni nunsia edikan ana ahenkan FM yede kasebo a efa oman ho eni ne ekoso eye isai mu nyina yede bremo ene anopay na enanopay ensema yede brew ewo nonsia kasebo no emu nsem ni bini eye honorable lawyer Kwadwo Oponkroma a ono na oye MP ewo ofuase ayurebi empesua ne so ade enema bi akoche ne mabunu a ewo ne empesua so na eno yede mu enchiremu nyina ebebrew nia etosu bio nso eye yan kasa kwawo se ne ekosu wa kwawo no yede mu ensem no nyina ebebro ne wahu sania ensem no nso etie ana enu achi no 93.3 music upon music music upon music music upon music na COVID-19 Easter yaji ye ni nyina no na niam ekoso no eno nso yede ho ensem nyina ebebro na ni nyina mu no na just information centers bi ana asoya ase a oji sa kasebo nyina na ode atro apete Ghana ne afana nyina ya wo kai nyame information center ewo achim achekrum David Baah information center achim Kwajokume ana Osono information center achim Isem ya ni daso ne Ewrade information center achim Krobase ana de Yesu tumi ye information center achim Jaha ana information center sa akeka honi bi eye Abnase Man information center achim Abnase Peace information center achim Batabi eno Sewa information center achim Enyinase Eyadum information center akeka no krobo Tokia information center achim Odumase Chidom information center achim Adubiase ana Sumnyame information center eye Chiri Menken anafi Nana Apia information center nso Nyankuma ase wei ana yede bro information centers no bi nso ye eye Ochinanti information center ya osoro ana God Day information center achim ayeboafo Maranatha information center achim etwereso Akwasi Awa information center Akwasi Awia Prince of Peace information center achim Osorase anafi eye Ko Sam information center achim Achiase God First information center eye Betnase Ewrade na ye information center Apraku Onyame Asem information center enso ho ana Dimpa information center achim Asene ana Adepa information center enso eye Junior anase Junako ni nyina mu no na Harmony Justice enso ede mamo ewo Old Town eye odan kurum ha nyina sabrei yede kasebo no ebrel na ne ode kasebo ebrel eye Grand Jumper osagefo abebrebo memrane se wo fa kran anase Harmony and Justice kasebo no emunsem eni eye honorable lawyer Kwadwo Oponkroma eye Openia ono ane yayi no emrase bedwam edi amaye ewo ofanse ayerebi empeso aso na isemu anobo moden se depi mehihya me mabunu ne bo na bosha me hye no ese me momo hunu se ma medada won na mo me yese mebo moden aje no mahu se ampa me na me ka kiro mo se mebro mo sa ne men eni nti mabunu a ewo ne empeso aso no wabo moden akoche hair dryers no se ne edi ye etire mfidi ahoro no omo baako aduonum ana fe machine sa ye de pamade enso oha ana ode ma mabu na wan wadwen se wo pese onyansa no adwuma ewo ne mpesa ne so na na trimpo ni nyina ne se emofra baako ahanan ana obo moden se obeye se adwuma die na ode ama won se na be ye obi abenya ne nsa no adwuma ama obi ankosere ani
eninti honorable isemu ana ode samfidie ekoche emabunu a ewo ne mpesa so na ubumre to ano na wobobo samfidie nyina eho ka no eye Ghana sika no eye opepepe ana 1 billion ana ode koma ne mpesa so fo na momientie se ne honorable lawyer Kwadwo Oponkroma ode emfidie ni ma ono ensema okan Yamranti ni mbebu no bebre hia emwa wono ma eko school ankasa no tertiary education support program ye a support you with school fees ni ade sabre o mampani aye free SHSE eno ye banyo bi aso na be class nti omo na epese sua ade pam ni 3 year ni nsa no djuma kakra bebre do masem be dan me abraye ba be to aba na me she ombo se ye be di ho djuma ti ene mu ho ye nkola ha nan na ye fi ase aye first batch of 100 ya present you omo logistics e de ama omo yasan so etu omo 3 nsa ye de omo madam ni omo master for so you do my show nsa so over 3 years no ye monitoring officers no ebe monitor me make sure say omo go through training no na ye to me up to the 400 na ye hwe no ebe bo ama ohia na perform kakra because once anipa no won nsa no adwuma kakra ono so ye no to me ye bibi enya bibi kakra e kon nsa nyame ne da na se for the opportunity to help nkola no so na ye stress se be ye bo omo ka ye hye omo nkran na omo so omo omani akwa adwuma no na ye mfa akwadro ne ahomaso ankonko ye ne sadia ebe bo ye nyina Sane eye honorable Kwadwo Oponkroma ode to ye nim eno no na wanga wonya asa enieme ho mfaso no ne wonso aseda ode ma eye honorable Kwadwo Oponkroma ene aban no ne wonso ede to ye nim enie Kwadwo Oponkroma de nyambe hira ne pa because me ni so ade nyina e dry se me be sua adwuma ekra me wi a me den on say uni dryer obi aye ni tia fresh na like we e tire ni wie na o say o dry na de ade ne efe fi na o de be kwa akochi awia so a na oba etimi manya nyame ni mani age pa mani age ona bo ne mpanifo nyame so be hira wo mo e wa de na wi o ma ya man nyame nhira no o ma nya kwatintin da amen na me ho tete na afe so na me pese me ne bridge ma na da chi mi da bo me bla ada hwe ma me ne mabusofo ne na me de sidan na da chi me wonya obablo poso wonya baby papa si na da cho de owu a da ka me se me ba ma wone kwa na adwuma oye ma mani adan aso Kwadwo Oponkroma me de me ka tense nyame nhira ne onto ne nkwam no mpagya no o ma nya kase kase nya de chense no ma ye ni na adisia adwuma hye na nya adwuma hia nya wi ada che de boye bla ahwe ye mani abushi na nyame nhira no o ma ye ni age abro adwen ye nti ase eso nyame nhira no pa ne me ka cho ne se nyankopɔ nhira no o ma menya sano ejuma o hia no so mebo modern ase mi ne ma mebo modern sia hye ne de no nyam yakopɔ hia no o ma na ejuma nkoso mo na ye mfefo no so munya ye no ebedu adu nsem no mo so mo anya meti fie ne de na emoa me kra ne nkoye atinya ne de mani age nkase mani nye ya na meboa mani age pa ne so ye hye ne bose ejuma na ode aye no betimi aye ma no so hye ne nkran ye nwu de ne mu aseda me de metimi se me nwu de ne mu aseda mani wo so ejuma na mesua eti mesua am na ne so age ho mo se da ne se me da na se ne so ba me so menya bibia me so megina betimi di me se boka se na aye bibia ma me se me so metimi akomanim e wade sense me da na se pa se wa no nyam hya wode ahye me e wo sa de wi da na se pa ni nyina mu no na kire se emofra nyina atwahia ye no won da no ni ana won president a owo empesa ne so anasa achemansa Tailors and Dressmakers Association won president eyo owura Kofi Ajeya na hotadin eye Kofi Abusia ono nso da MP ase na nsema okan ni nyina ne se MP bua yen na yentumi ko national level ana so ma ni nyina ntenka sampa lawyer Kwadwo Oponkroma onu apagya yen adrusa ono nso na no disem eni ade bashase no ye di komu a ade pam ne adwuma enipa ankasa pa wo ye bra nipa ye mfomso wo nyame mu no enti ye adwuma kese pa na ohawo wo mni se ekoduru ba bi a esan se ye ya ha ne ye wachiri no na ye mmani animu se de nkranfo tie no ekuo no ye pagya na atekofom ye pagya na ekuo no na atekofom enu nti no ema akade esesa aban ne de ba ya ha se ye nsaka bie no ye nya enti na kakra ni eno na bo atimi abeka ya bom se de be ya yan so aban hwehwe bibia ye pe bibi wa aban ne wa ye nsa betimi aka eduru ba bi a loan timi ba enso yan ya hanum se ye nte ho hwe eduru ba bi a wo beti ya se ya che machines ye de ama association no se omo fem free o mo nkofo ya ha ye nya bi esan se ye mene na ye nya bi menti ya sre se ena akwa be ye se ona bo be ye se ya mayen no ebe koso na yan so ye din atimi aduru abam ye de ya ha woto nanim ye ha wa ye de to nanim se omo ye ne yan so ye ntimi register ne ye din
yɛnkɔ national sɛdeɛ ɛbɛyɛ bibi pie wɔ national yɛnso yɛnsa bɛtumi aka bie na yɛnso yɛde aboa yɛdwumadie ɛni a wotie ɛyɛ president a ɔno ankasa na ɔda ɛyɛ ɔfanse ayerɛbi anaasɛ Akyemansa Tailors and Dressmakers Association ano ɔpani Kofi Agye Kofi Abusua ana wote ne no yɛto akaseɛbɔ no so kwawo wobɔ pɛ no obi ani agye na nka yɛnim sɛ COVID-19 bere mu deɛ nka kwawo ɛnsɛ sɛ ka hɔ yɛ dɛ nanso Ghana Easter paa ne Ghana woyi kwawo firi mu a ɛnyɛ yie na sɛ ne kwawo paa kɔyɛ saa efiada memenda ne kwasiada no ɛyade a yɛsa no kyɛsɛ asɛ COVID-19 kura no empepo ne ho kura wɔ Ghana na ne ɛkɔyɛ yɛ no na fa no ɔden ɛni nti ahenkan sɛntrɔfoɔ yɛtuam gu mɔnten so sɛ monkɔ kwawo kuro bi a wonim bi akɔso na ɔmokɔ so nsɛm a na ɛkɔ so no yɛsa no kyɛsɛ nkurɔfoɔ inte hwee kata wo hwen dɛbe kata wa no dɛbe hohoro nsa dɛbe fa sanitizer ɔse dɛbe me de maba kwawo no ne ɛsɛ me yɛ bi amɛyɛ ɛni nti yɛbɔ mmɔden asɛ yɛ ne sa nkurɔfoɔ bi ɛbɛtwetwe nkɔmɔ ne ɛhu sɛ ne kwawo COVID-19 Easter yɛ na ne nyina mu no ne ekopie no bi ana yɛde tu anim yi Easter no de eba pa said ye di ne ye di ade saa said ye di no omampani protocol bia no kan ya ye di so enti ye di Easter ni wie a ade ye hia so omampani nsan man krofo mra me cheke hwe se yale no kwa ma mu ha se no e kosoro ananse te se sanse ye na mu nose mask no obi antai obi anya obi ahwe bambofo no so me de unhu bambofo bi o mo tata obi a ye di Easter ya dom na efiri achirichiri na o e baba be ye ho ne ne ma e beton ne ntimi na Easter ni die pa die Easter die di pa yeguso ene ekura enwie be san toa so yeguso a enwie Easter ni die di pa ye di aba ye di yeguso yi die na wi anda ya bonyo mama de achi no suma sin de anya dwuma bofo bi no ha ono so di wuma enyina nem tokwa bi ansi yeguso yi di Easter yeguso o kira kwa be west o kira mo chama ndi ani trust o kira ndi say e bi si ho so na wi yin si ho so wi so si so Easter ni aba pa yeguso yi di Easter yi de ye di pa eno protocols ne de ya hye de ne so pa but and the bibia beko na kwanso wa no wa na nya sure say yare no kro bi benya do say the amafo no na no matete tem kama de but nose mask no na man che de humafo bibra shade na omom ne nam de matete tem kama timi na sure so bia benya bi akufo ado say obia enko afiduro obia enko di fi no onko sra ne maame na emom no won hwe sa mamre no obedi so na eno ade mahunu sa mamre no omudi so na emom no enu se me de me ye hye o se free sa acho me ya nkosi so omnyina beko no yare no ebi anya bi ebi pa anya bi de show sa na me bedwen amamra de ye de to ne ye ebia mo ade no aba ye nyina ye di so yare no ye pie na etuko we de ye man ye pie na etuko ba na ye se begum dia anya ye nyina ebenya bi Ahinka FM ni ya wuti ye eye kwawfo ana wote won no na jase ebinumo ndo obi epratuma ne se yare ne die kwaw afi wan hwe on betopo e wo Ghana ha na ni nyina mu no na ye ka na afi COVID-19 ne nhyehyeye tamoso a ne niema ne bag nyina beduru Ghana na afọ ọbọ modern se obedokoro yen afi etwa mu ni no momme hwe ba bia ye gina pen no enso bo say active cases no akwa 1504 apem ahanum ene nan ne say yare no egina pen a ogina sese no ana won so a ya confirm say ampa o manya bi efi say afi etwa mu bosumi etwa mu aba besi sa afi so pepepe no eye 90,674 opepem aduokron ahensia aduoson enan eno na ba Ghana ha yenya ana sese ya menoka sei yare no ne akoso kwawu ne mab emeka ho ne akoso kwawu enra ne nachi emeka ho new cases no fofra ba no eye duonunum won ayare na tumi ajo ma free Ghana sase so ekunkum won eye ahenson aduanan 744 ana yare no nso won a atumi asa won yare na yeja won kwan ma won kofie na just recoveries and is discharge eye 88,426 opepi eye eduowatwe nwotwe ahanan aduonu nsia won asese won ho atọ won na yabomoden amom kofie a oni wabusua ekohwe abom ana yede atumanim na ne nyina mu no kasebo a wutie fra henkan
eye eduakro miensa achiripo miensa ana wutie Easter eye adwade edikan eye nonsia kasebo edikan ana ye de bro nanso ukohu se kraman si sura na nyono ana ko enu obi netam ni si ho eni nti kasebo ye de bro wi enuma ko bi ana soso ya asen se ye mfemrel na tie ne ekoso wo mamu na wo so watumi ayahwe yie eye ke Asenso Limited won ana oso ya asen na ke Asenso Limited ubebusa se nyuma ben kra no moye swinging wheel office chairs na jese ye won konya bi asisi office ho a na dan ne ho wutimi de kwa ha enya tititimtim ni bia ensi faakon o dan ho wutimi kosoro na watwe abafom ana afi enkonya ni nua papa omde yema yen no enso eye niema bi a chese wo office a obi asi ho a wutimi so ye premani wani abua nkasa ana afi ye ka shelves a ne ye de eye books any table a ye de eye computer ne niema sisi omo ye bi papa na usa ke Asenso efri ho no ma Ghana akro ben so na akonya sa ne mapa bi na bebusa se ke Asenso kra hefa no wo o circle adebraka eye Iran clinic a wo kanesi Flamingo ekwan so ho anowo na meka kire ya ma memo mu telephone number sibi wo dan no atumi afre ne mpatem ofre a wo nso ebeboa no atumi akofa bia begu office efie kura betumi akofa bia begu ho amobi awra fie ho sampa wo de wani abue telephone numbers anasa ahomabofo ni 020 22 57209 ana 0302 919 739 Asenso Limited, home of quality office chairs and bookshelves. One ana so ya sen ye kobie nso a na eye Ahenkan FM 93.3 ono ana wo hwe apuema ntem ha oye Paula wa mentem so abesi obi a Ahenkan ana yetene so ani asore wono anu abomoden se wo so ya sen e wo fa baabi na ni nyina mu no telephone numbers no a ye tidy du dwuma no e 0244 878763 0244 878763 Ahenkan FM won anode sa dwumadie ebre yen na ye kwa na etwa to kra eye Abrempon anamotuo Ahenkan FM na je se owura eye odi Ahenkan Kwame Yeboa won ene nabusua nyina ahyehyɛ dwumadie kɛse bi a wɔde brɛ yɛn mra no na ni nyina mu no na kyɛsɛ wɔn so ɛbɛsɔn yɛn ansen Abrempon anamontuo no ana ɔde bɛsɔn yɛn ansen ntinyuma ku akakraka miensa ana boa ene de nonsia kasebo ebrɛ o owusɔre achi anopa nonsia kasebo yi aha ana yɛde AC na ne ewutie no ɛyɛ wɔfa kran anase Harmony and Justice yɛn ana yɛde brɛ o eni nti sabre o hwɛ yɛn wabɔmɔden a wo hwɛ yɛn ɛwɔ social media systems ni nyina so a na yɛ ka kyerɛ o sɛ wɔfa kran ana ɔde saa kasebo yi ɛbrɛ free Ahenkan FM 93.3 eni nti sabre comments a enipa bebre amema ana yɛde ɛbrɛ wi Ahenkan news mo yɛ the best we efri Richard Amoako ana ode ebre yen bionso Prince enso asemnie more fire Ahenkan FM keep on na jese ni nyina ne se Ahenkan mama ankaye nyina no yakoye eyesum na so enema bi ana ne etoso bio nana kwasi Venus wow ne ba pe na jese ya hodwiri kura ana fe ne etoso bio nso eye prosper numa asem se omayen ache omayen eye afidida papa sabre na prosper ne de ende odija na to ano na chese Ahenkan FM Eastern Region odija to baabia yada munyina mase etiefo semuti Ahenkan wei eye juada edikan ewo wusori achi anopa no nsia kase ebo ana Ahenkan onde bibia mu odikan no yede abramo ene anopai eye musomfo Harmony and Justice anasa wofa kran ene de saa kaseboi ebremo ya de tiefo nyina ase uyu radio ni free happy wa hwa no adwen kochi watum eni nti koso ati Ahenkan ne de ne mapa bebre bebrɛw
na won so ahun sa mpa yi sei wadi no wa me a wanya COVID-19 nyame nhyira ye nyina Ainka FM. Hey, Ejewa, why fine pao? Last me who what the nenya kra. Ejedu me dase. Sa no bie kon. Nansen ka mi wuo. Malaria.